Ready? Almost I'm not for you, boy. Think I will fast. Go. Thank you. Senior High Cadets, thank you for the beautiful display. Thank you. Oh, Bonsema, boy. Bonsema. Then I enter who be say what the bar. Bonsema. Get us see, Papa. Get us see. The senior high cadets. No. Me makwai ama nana amwati to 4. Ono ena ede akwa abansem any purpose of gathering date I want to day but mamema commander say enim pepa immigration commander Emana Kwaba Nana Afari Vice Chancellor Office KNUST pepa immigration training school for also ewa Mr. Edu Fida Costa Pastor Red and so ewa Enokumensa Church of Pentecost pepa Beposo Nana Eric Adimine, Brempe, Director General, who come, who say, and also I say Pastor Jacob Fosu, Assemblies of God, and so I Bismarck Nyampo, Accra, MJ Family, MJ Grand Hotel, Nrana Bekaya, Doctor Nana Abise Achiwampe, and the crew from Eshe Penipano and Sa, Neofa, Mr. John Boachi, and so I say very much Doctor Adolfo Kisi, Kwao Obo Atempemini, and so I and now Mr. Apia Eric, a registrar, Tepa Circuit Court. Mr. Apia, a registrar, Circuit and Magistrate Court, and our Education Director, and so coordinating Director, Hafuano North, and our National Health Insurance, Timinina Ewaha, Dema area Rabba against so and paying for Ewaha. Sabre, dear Andrew, so Nana, I'm wanting to form or no, and a chairman. Edema planning committee no detia yawaha ene akwaba nsem ena ode emaye nana yedase akwaba MC yedda was committee for the was yewra we dey wada uma utume so na ma committee for yegyina ha Semuna Yama Yakwan Yaka Bibi Kra Ediama a teacher and into Waha Aquaba Nananom the Mikey Imam had Nananom Yura Chairman Yura Special Guest of honor Alan
Koto Trematen Honorable. Ghana Abuja Fiso Chairman. Mpanyinfo a wɔahyia mu ha asɔfoɔ. Atitire yɛn na yɛhyia mu ha nyinaa. Yɛn nana Ademan pɛrɛpɛrɛ a tapaman akuye okunkɔm wɔda wɔn a wɔasase so yɛ dɛn. Yɛsɛ kwan wɔ hɔ na yɛakasa kakra. Yɛkuma na ɔda kɛ ayɛwura no mu hin nana no mu akɔ Mada Roma, the Pamai, the Becca will be Kaka. Sabrina, the Jahay, and the Akasa, the baby Ekram, 18th October, the way Emma. Sabrina, and I shall not the Pamai, the church or a dino. Your mind open, your mind open. What group failure when I told you your mind open? Nfe adonu ni ene na adu so se ye na adu se atrawapem obedi agoyen kwanya na doctorate a tofo biensa e wo nu mapa ene ada na oman no pe ye hwehwe ni nten yensa etimi kan abrochen for obia hu ye koso a wo afre no aba na obobo na baso na university for so frɛ e bo na baso and then that adu so a wo sɛ sa duma je ko so ni na ye ma amansan ehunu sɛ nya esitie tapaman ya mu ya hu da biara da ya mi ya sɛ trotro ya dan hu do man no pe sɛ na do man no pampa na Mpanyinfo a yɛtwa ha ɛbɛn no nti nanka yɛbɛtumi aka bebree nanso yɛbɛyi kakra de ama mo na bereba no duru November 16 da nyinaa bɛsɛ hyia yɛ ɛdabɔ no pɔmpɔ so no yɛaka nyinaa yɛbɛtum anim ama mo ahu nana ɛne naboafoɔ mpanyinfoɔ aban mpanyinfoɔ ɛne aban a abakorɔ aban a ɛwɔ so de ka ho nyinaa ɛmmoa nti yɛna na abusa atɔ ampem no nananom yɛnya nneɛma bebree wɔ kuro bi mu ha sɛbesɛbe yɛ na nananom ta ɛka kasa bi yɛsɛ yɛsoma banyansafoɔ ansɛbe yɛsoma na wɔdende yɛna na wɔde n'adwene nenibia nyame ɛde maa no wɔde abɛtra tɛpa Kapoa kuna iso ya ife duma kama bilusa abobo kra wo soro wo bobo yensem man efi setepa kane ne wa hana e kwansi baako ne penso a obedi agonya no na yeni taxi e wo kro ha ya wo ko ba bi a be fa taxi ene kro yi ta wo ko ba bi wa fa taxi a e kro ya mu jiri nuru wo bebre aja wo ko ye wo du ho na twam aye ne pensua aye na gempa na homfama na no kuro ya wadi amatapaman na masaji we nyina aba na no trase a yehu se efie adonu numni ya broni ka se we ba ka se silver jubilee sabe obani bia na se wohin bia tra bunya so na nyame na do ma na woni ma wonya efie adonu numu a wo ha ya chemu enan no ye ba ka se quarter Onyape na wasa udanu hoji yana na du sa to wampem na prato ne na nanu nyina akọ benkrom se sa breya drofia dorunu ye obebu nkonta kire tepaman ewo eda eye osumi du baako ne da du insia 6 November ye be ni nyina duma de be chance November e free ne gwada osini kwasiada yɛbɛkɔ asɔre na papa no sɔfoɔ nyinaa bɛboa ne yɛgye aseda a ɛsombo de ama Nyankopɔn ɛwɔ saa kwan so sɛ dwumadeɛ sɛ ɛbɛkɔ so a na ɛwɔ sɛ yɛda dwuma no adi yɛpa ho tema ɛma nnipa nyinaa hunu sɛ yɛahyehyɛ biribi wɔ hɔ a yɛba abɛyɛ ɛno ne nhyiamu a yɛahyia mu ha ɛnnɛ sɛ yɛbɛpa saa
adwabɔ no ɛne nana tiri mu bɔ dwumadie nyinaa ɛho ntema na atitire ne anitire abusuafoɔ ase a enti ɛma nana yɛ sɛ yɛbɛyɛ adwabɔ kɛseɛ na deɛ ɛwɔ ne tirim anaasɛ ɔne nananom adwene ho asie no yɛbɛda n'adi no na yɛ nana sɛ wabere mpuntuo bebree aba ha na adeɛ baako a aka akyiri a ɔpɛ sɛ nananom yɛboa no ne tapama yɛyɛ ne sɛ aban mmoa wɔn ayiyi ka akwan wɔ yɛn mma ntam nyinaa de ama yɛ nanam na edi akonnwa no nanso bɛdi akonnwa foro na kurom ha na kɔɔta ne mu ntam sese yɛnyɛ bi nkurɔfoɔ yɛ ayi a yɛyɛ no kɔɔta no so na yɛde nnadoa bobɔbobɔ wɔn foto ne adeadeɛ so wode kaa koraa na mu a wonya baabi mfa gye sɛ woma ne ma ne kɔfa baabi ne sa nti dwumadie na wɔyɛ no nyinaa yɛ nana ɛnuru sɛ wobɛmu sɛ afei yɛ wasom tapama ɔbɛgyina ho ne no na ɛyɛ deɛ aka ɛnnɛ nti yɛhyia ha yɛbɛto din ama abusuafoɔ ateɛ no sɛ nana sɛ ɔbɛyɛ ɔne nananom ultramodern event center a yɛbɛnya grounds ɛwɔ sɛ yɛbɛyɛ biribiara wɔ hɔ wobɛyɛ ayefra wobɛkɔ hɔ wobɛyɛ yi a wobɛkɔ hɔ wowɔ dwabɔ biara wobɛkɔ hɔ biribiara wopɛ sɛ ɔyɛ biara wobɛkɔ hɔ na wayɛ no kwan bi so sɛ wokɔ hɔ na nsuo tɔ koraa nyame na ɛtɔ nsuo na nso dwumadi a wodie no ɛnsɛe wobɛtumi ayɛ saa dwumadie no ɛna ɛno nti ɛna afahyɛ a nana yɛ n'adwene nananom sɛ yɛbɛyɛ no ɛno nti ɛna ɛhia sɛ yɛfrɛ akyitiri ne ɛne ntiri sɛ moba na mesrɛ mo nananom ɛne abusuafoɔ yɛkura yi mu yɛni kwayɛ ɛna sɛbe yɛnya royalties a ɔhene bɛtumi anya sika kɛseɛ ne mmɔdenbɔ ɛne aban mu mpanyimfoɔ ɛne n'adehyɛ a wɔmakɔdi aban mu a wɔn mu nso ɛwɔ ahofama de ma kuro yi ɛmmoa ɛnti na nana timi apere mpuntuo bebree ɛde aba na saa deɛ yi a wɔpɛ sɛ ɔyɛ yi deɛ sika no madawoma animdifoɔ wɔn mu a yɛdɔɔdɔɔ nneɛma yɛkyerɛ yɛ kwan bɛfa so ɛbɛyɛ adeɛ no ɛho nkontabu a wɔde baayɛ no na yɛ nana koraa na ne yɛ mu hyehye no na n'adeɛ a wɔyɛ no sɛ ɔmpɛ sika nsa na wɔyɛ mpuntuo ɔplane ahead ɔde adeɛ no si n'ani so sɛ adeɛ wei na ɔbɛyɛ onim sɛ nyame ka ho ɔbɛyɛ kyɛ sɛ wɔn de ɛho nkontabu baayɛ na sika adeɛ baabi a ɛpɛ sɛ yɛsiesie no ɛho ka ɛyɛ titi sika no 50 billion a ɛnɛ sika yi ɛyɛ 5 million Ghana cedis ɛno ɛna adeɛ no ho ka ɛkyerɛ sɛ yɛka sɛ yɛsoa ka wei nyinaa de ama yɛ nana a wanhwɛ a na ne nkɔkorabɔ koraa saa akɛyɛ ne mfie aduosia mmienu a wanya no ɛnnɛ da yi yɛbɛsrɛ na sɛbe adwene a wɔdwene kura yi bebrebe no yɛama bi atɔ fam ɛti abusuafoɔ ɛno ho afahyɛ ɛna yɛbɛhyɛ na yɛsrɛ tapaman adehyeɛ wɔn a ɛwɔ baabi wɔabusuafoɔ wɔ akwantuom wɔwɔ baabi biara wɔbɛto wɔn nyinaa nkra na yɛasan December akɔto yɛn nuanom a wɔwɔ abam ɛne aban sɛ wɔn bɛtumi aboa yɛn na saa dwumadie yɛn nana wayɛ na afei wɔatumi agyina ho ne kakra wɔ buntum ho yɛ sɛ wɔgyae wo na mmom kitikiti no na aba fam kakra ma yɛ enti ɛno ɛna yɛahyia ha na dwumadie no ɛbɛhyɛ aseɛ ɛne a yɛahyɛ pa ho ntoma ɛfiri na ɛbɔ nyinaa dwumadie bebree wɔ a kɔkɔkɔkɔ bɛba ha bɛbɔbɔ wɔn ne bɛkyɛm United bɛba ha bɛbɔbɔ apɔmudene mpanyinfoɔ so yɛyi daasi hɔ a wɔn nso bɛba abɛhwehwɛ yɛ ahoɔden mu nneɛma bebree kɔ so yɛbɛyɛ cultural display yɛbɛma amammerɛ ɛne nneɛma nyinaa yɛ adwuma ansana saa dadu nsiam 16 November no aduru so na wa ɛbɛdu hɔ a yɛbɛhina ho a yɛbɛto nkra afra obiara no madawoma na waba bɛboa yɛ dwuma gyina akɔ so ɛti abusuafoɔ sɛdeɛ meka sɛ berɛ no nti yɛntumi ansɛ mɔdaagye bebree no yɛde kasa no bi bɛsia na nkaebɔ a ɛwɔ mu no sɛ yɛ nana yɛwura Alan chairman Jamfi yɛ nananom ne abusuafoɔ
mahu sɛ kɔɔtofoɔ nyina wɔ ha kɛba bi wɔ ma yɛaka immigration yɛde nana ne bia de osia mmienu da no ɔsɛ anwummerɛ yi yɛpɔn firi ha yɛbɛtena ha ɛwom hyehyɛeɛ no mu na wɔde mpanyifoɔ ne adɔfoɔ no ato nsa adidi na yɛada nyame ase ɔnim fie no mu na ɛfiri hɔ kɔdeɛ aka biara yɛatoa so ɛnnɛ wo a wowɔ mmoa wode bɛboa nana ɛwɔ no dwumadi a yɛbɛdi adwabɔ no mu biara no yɛbie kwan ato hɔ wobɛtumi aboa yɛn ama yɛyɛ biara ayɛ anwummerɛ obiara nyɛ fitaa wo a wobɛnya krataa a wode bɛba di nanase no wahyɛ w'ataadeɛ fitaa fɛfɛɛfɛ na wode nana abɛhyia yɛda mo nyinaa ase yɛma mo akɔ aba tapama yɛagye mo wo a ɛnnɛ adeɛ bɛsɛ wo a wonkɔ biara no yɛwɔ dan bebrebee wɔ ha ɛwura ala no wode mpanyifoɔ yɛagye mo ɛdan wɔ ha wobɛnya bi agam abusuafoɔ a wɔwɔ nyinaa yɛda mo nyinaa ase nyame nka wo bi biara ho obiara ma no bɔtɔ mu mmie wo a sɛ poda wo bɔtɔ no no hyɛ aseɛ no bie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ nana ade ɛbɛyɛ krabɛhɛ yɛda mo ase nyame nhyira mo nyinaa Yedasi. Bonsem Emma Committee for Bonsem Emma Committee for dear Papa. In fact, a choir or a faswa 1 to 2 20 no or more aya dear. Yamo and Sem Emma or more a few. You say Santinia to Ewo and Chimo. Mr. Amufa Sapo. Okay, former Council of State member representing Deputy Attorney General and 4BN Commander, Mr. Amofasa Boyabakaba, Sanso Ena. Okay, Timo Diama Honorable Asunaba Tapa Oye Deputy Attorney General. Oh my God, only Madam Love Amankwa, Headmistress, Kumase Girls Wesley High School, and the PTA chairman, Mr. SK Hammond, and Omo Ekan Hono, Enti Yadawase, Papa, say also Odo and Uyam, Ababetai, Ye, Jumadi, Echi, Enti Penny Ochia, Dr. Adise Achiwampim, and then Nimfishia Adunum, Ewo. Akonya kese so sanso ena ne mfinsia adiosia mienu ewo atiasefo asasi eso no yankasa yera yade nyina Mr. Amufa Sapo yemi papa former Council of State member OC Deputy Attorney General anemu ena OBN Commander enti eba no bambo ene mramu a nyina ne or representing life ewa hasi ede amaye sede committee for ekan no nana nani swedi hunu no so ewu hia se tepani dihie bia hodi awo kitwa bi ensa ye nyina beboa ama nana ani swedi hunu no abam nana asom wa pagya ye yesre eni se yenso ano Penimfo say, what the aye no. Now ena waye. What they say anko a go dwane. Eti kakra bia a wo benya bia e be tai na timu boye chi. 5 billion or 50 billion old currency. That's a 5 million Ghana cedis. Eno ene sika ye twade ato se na timu boye no. Ye pese ye de. Na me de mi gidi wo rehemu said the Paman Etiano, Yabaya Kura, ama na broso, ama Tumandi Ahudu Bibri, I seen an any sono, and also Abum. Say, Yaditum, said Yabaya dia, Yamoyan Sem Emanana, I was saying this wedding Mukesia, I went now, Eddie Amai. Nana Yashobo, the Paman Yashobo say you be so, I ye, Amana ye, no one is wedding Papa or Amai. Enso abamsa nesa wutino yawo epono esi yanim ententen so se wo de boa mu ade bi bai se eye bohye abroni fe se pledge ena opese wo ya
obetimi akọ ebetro udi ebebo di bedwam ne ade akyere nananom eko ekonyafi a ebeku utinsu konya yasre nyame pa ma o se de be ya wo nso wani so adi wuro no ebebam na fe tepa man so de ye hwehwe no enso atumi abamu ye insurance ewa ase registration obeka ye film you know a etwamu bra na di ni finhia adusia afidi da no ibadodo a ewo tepa man mo so ye ni free and then so enipa pim and odi esi na ni so say o person o ye health insurance pa e de ema o obi a odwene opam odi hu bia no na odwene o da che ho nana bia o yankwada yankopon enkoso ento ehyabosu emu o hyehyeye no so na oma ohine enkoso entunya sanso ne ye apomdini mu hwehwemu kwa free health screening okwa free utisu kosi wonase yewo adokotafo mpanyimfo ananade omo aba ye san hwehwemu de omo otire ya obetimi akọ na yaye sade no ene amao yewo mpanyimfo bi ni mo ha a wo se wo kasa kakra so ede echire eti entere ho kra no idini kan eye pandini wasom rebi atwamu mampanyina da akofo apreso wona ye soafo a ohwe infididuma ene nduma ewo ensem so okaya PSI presidential special initiative ibia banche se yetintimu infididuma awudo bebre ewo maimu ase ayeya kasa yebetini aye infididuma na broni be kase ya produce locally na oman no so etini etu empo na no ya mampanyina na adodan kokofo ado eba ye nsu sanso pawo no se onsan ensum se soafo a ore enfididuma ene enyuma eho ensem so na no ye ena odi tuga da mampanyina ase se opese edi so edi ngubi ewo nani so odi mampanyini ewo Ghana mayini odi eko a ye friend say movement for change the Afrafranto the chief Afrafranto ono ankasa ewa ha na no akwaye ballot oda asie ho pepepe bawo ni pakora America ye fansembo ye ye emfa Asia Honorable Alan John Kwajo Shrematin Alan Cash John for the people Cash for the people. Alan John Kwajo Shrematin is our first speaker. Mr. Samuel Jamfi. Nana Papamai, Nana Doctor, Achimam Pim, oh, Dikai. Nana, Tama, my man, Nana Matrakoya, about 24, yeah, Minia, Nago, Director General. Nana Ajimai, Brente. Asafo 24, any Imam 24. Nia Eba Pitwa, Mrs. Adoye. Tabaman, any addition, and Shemua. Nia. Paper Susu and Say, and then, you are hard. You did come in some. Yet also be Susu. The bar of the car. The Pamano, now and then at the Cassia. Yaha. Nana the Pamani, the Bishop, as the German, you did time. Enum yatosu mienu egensa afisha dano egensa mienu eba be kanu na ye nyina dama na mo ya dana nasi se wa kura no
na ɔda bɛdu saa mpɛmpɛ so yi mesrɛ mo pii ɛnyɛ amanyɔ sɛm nti na mewɔ ase ana tɛbama ni ɔyɛ me nua brɛko pɛ na mentumi nka sɛ sɛbio campaign bi adu mebɔ ntoa ɛno nti ɛnɛ sɛ me nua odi na fihya da na esi bi namba na gyange mi yɛ nyinaa ana meba bɛtaa n'akyi na yɛka paade a ɛyɛ amanyɔsɛm ɛne ahenni no ɛnka ɛyɛ adekorɔ ebi sɛ yɛ nananom ɔman ne yɛ nti na ɔmo ti bu na ɛsɛ so yɛsoso ɛyɛ amanyɔsɛm so ɔman ne yɛ ne ɔman ne kampo ti ɛyɛ amanyɔsɛm ɛno nti ɛyɛ sɛ mmarapo a ɛda ɔman mu ɛyɛ yɛ constitution no ɔmo si nananom mu ɔmo nyɛ politics na sɛ nyame yɛ ma dom na alam bɛyɛ president a sɛn bɛbɛ mu ebi sɛ yɛn ɔbaa deɛ a yɛn deɛ yɛ amanyɔ sɛ bi deɛ edu baabi a yɛbɛto so aba na wɔanya baabi a nyina yɛnhu bio aban ɛba aban kɔ na mmom ɛyɛ yɛ nananom deɛ ɔmo te hɔ baa ɛno nti ɛyɛ dan na ɛsi yɛbɛbu man a yɛmfa ho nka ɛkura biara wokɔ a ɔhene wɔ hɔ ɛno nti monyɛ ne ho yie paa na mmerɛ no duru na nyame yɛ m'adom na sɛ mede to Ghana man anim a sɛ yɛmpɛ kwan a yɛbɛma ahemfo ɛne titiri ahema no soso no yɛmfa ɔho nka ɛyɛ amanyɔsɛm a ɛyɛ local government titiri a na mabɔ me kilo yɛka ho bio soso ne sɛ nana ɔbɛdi akɔyɛ yi ɛnɛ wohwɛ adanse a yɛdi a ɛhia sɛ obi bɛka wotumi sɛ yɛne a yɛne ne nante akyɛ meyɛ ambassador wɔ America na ɔbɛtena akonnwa so wɔ America nyinaa menim adwuma ɔyɛ ne nananom ɛgu aborɔkyire ɛnam sɛ ɔnam ɔmo so anaa ɔntena hɔ ka sɛ ɔmo a wɔ Ghana ho ɔmo a hwehwɛ ɔmo akyiri akwan ɛkɔhwɛ ɛboa ɔmo so na sɛbio adwuma deɛ woyɛ a ɛhia mo sɛ ɔbɛbɔ mu dawuro ɔmo a ɔmote man no mu ɔbɛmu adwuma ayɛ ɛkyerɛ na ɛnɛ sɛ nyame ayɛ wadom na mfie aduonu num wotena akonnwa yi so sɛ ɛnɛ wopa ho ntoma na ɛnɛ obi adi ho adanse a wɔn sɛ apapanto bi aba asisi sɛ ɛnɛ wodi afisa da yi bi a na ɔnam nhyira wo apapanto no abɛka abɔ wo na ebi ama ɛho no wo kɔla ɛyɛ white wosɛ nana yi deɛ sɛ adwuma mu deɛ sɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ ɛte ase a wɔka nipa kakra bi bɛɛbi efura fufuo mu tete mama yɛn deɛ sɛbi wɔyɛ nipa mu paa wɔ santimɛ tena mo ne adwuma na emo esi yɛ politics ti na me ba na emo ɛnusɛ mo nim sɛ ɛnkyɛ osu yɛ twa tɔ December Ghana fo nyinaa yɛ kɔ akɔto aba na yɛ yi do bɛdi ɔman n'anim afetofo a ɛbɛ me nya hɔbɔ wɔ politics no abrase bie ni hɔ a wokɔ mi di alankasa anaa yɛ hu anim a yɛ hu na mpanimfo a ato ɔmo asi hɔ sɛ ɔmo kɔpere akonnwa no ɛnɛ pɛ sɛ mede to mo nyinaa ma nim sɛ mo nua alansamaten ɛka ho ɛna mebɔ gyina
na